Abraham be Moses be na wo se come to all na nyame program na de ato na tam no so no se wa fa no kwa na wo kom se na be san kom se hunu no a wo mo kinka wo be wu no e so mu ja o ga na akwa mo yan mo atofo no ene edi wo no mo yen kanya nkopon asam enkyere nipa na nipa nya bone bebre ba ye die eno ne hia na nyankopon ye nkwa enya nipa bewu bebre too much GH Ghana wahala jumedie ena ebre asose muniaba epiesi kapa enen so mede ebesumetie for ene ahwefo na se de ade achi ayete ensemfofo na ne de da sori ye yante eye asemde ensem aba beto eye apono so enyina eye esem wodifo bi adodo na enim ne se wodifo agrada na ne din ankasa eye dodo no edinim no na edian edane so eye Eric Akwasi Boache eno eni edian chese ye wo no ye de eto no nanso enam ne nyamedwuma wo ye as a prophet intino ye odifo ana prophet agrada ena dodo na edi enim no wo ye founder and leader of ye Dom Heaven Door Chapel a chese ewo Kumasi na ebi nso so ewo Enkran na asemda yante ne se ye papa yi wo da ya wan sorry na ebusuafo akwakoya arokosem e de ama omanmu ni nyina esanse 2020 ye asofo anyomtofo ye sinitwafo ene nkrofo a wo mo ewu ewo 2020 mu no akwakoye arehu yie papa na ebusuam ensenmu enchemu ewo ho mitwam ho nam de ababa besom. Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much. Ebusiafo ene adofono mesanso emamu nyina akwaba shronko ebiemo Apostle Ajiman Prempe adodo na enim ne se God's Watchman na enedei meneno ebetwetwen enkomo na asafo a woda ano the Bible Church of God Serving da ewo Enkran Kaso Atuba Junction na na yenkomo twetwen ni nyina eba begina ye nyamedifo ana se nyamesofo a enedei wafiri mu no eso Apostle mema wakwaba ya me ankasa me die na eti se kwa nyame adome ho ye na wo se onyankopon adom ene mo mpa abunti ahoden ho ne be radias Apostle ye share year 2020 ye si mu ankofo bebre na ahwe wo mu nkwa ewo mu emu anyuntofo emu sinitwafo emu ye asofo ene normal persons ayen shede ni momotimemufo ankasa so dodo na ahwe wo mu enkwa na nam se eye covid ba ye no ase ye yini nyina ade ato ho no ma se ye ni ejina eye covid no eso saa na ene de yi a asa abayi krampo de chese ababa abaye the shock of yi krampo chese Ghana for dwen ho a wo mo enti ase se nyamedifo a woda eye Heaven Door Chapel ano dodo na nim ne se odifo agrada a ne yire ya agrada wa ene de wo no susu wa frim ewuwu a ekosue Apostle de na betimi aka fa ho yo akua sikapa meda wa se edi kan yankopon hia wo so nyankwa oni adwumayefo ni na ene opani a odi mo anim orade mamuso ahwefo ni etiefo mu ntini etia okay se de be ya obia behunu se de yankopon akwantie yetima ye dio nyame hira mo afenso tosu bi o me yire no me mani asafo ni nyina me se hira mo na wanga sa so ho ye de ana nyame adome ho ye pa se me amtimi ho yo obu se masem se wo ni de untimi nti ase kwan bi so ayi akonvu owu asovu owu politicians wu obi ankora mpani brante maba nkokora obi ewu ya meme hu ni se nyankopon owuo nya pani nko na ewu nya nkora nko na ewu owuo nyankopon wa hyehyɛ afiri obayem
Owuo start oba yam. It is any type of person be out to so oba nyinsɛn a ma hunu oba ate ebi so common yɛtaate wɔ wiase wɔnyinsɛn yɛ funu no akɔla ne tumi wu oba ne yɛ funu na doctor yi na ato atwene hunu bi da mati bi da ba na hunu bi da wati bi da na hunu bi da ɛwɔ hɔ okay didi akɔla wo sɛ yɛ funu de ko wu sɛn yɛ wu obi to ne anu so otumi wu ana obi yɛ wu no ne ade akyi no wu 3 days no wu 1 week san yɛ me answer to the end of somebody's life okay on ya me kyerɛ no yes and to owu de obi antumi nsi ho kwan ɛyɛ Nyankopɔn na program ɛde ato sɛ Hebrews 9:27 no ɔsi etwa sɛ onipa wu prɛko pɛ na owu na chi no atamuo ɛbɛba na uba tena wiase na bɔbra so yɛ sɔfo so yɛ de ni o na ɔyɛ bibia o wiase a o wie ɛbɛba one day okay na no achi no ɛhɔ de enim asɛm no cross yɛ bebu akonta because Nyankopɔn bɛ nipa metena wiase ɔbɛnyɛ sika wɔsisi adan ɔtotɔ cars ɔyɛ japade bebree o wiase waware maa miɛnsa nan num sia ne ade ne woyɛ de ɔpɛ na wu a bia wokunkum nipa wo bɔ kro no bɔ po ne mu ne ade somabosom tutu nguro ɛde yɛ niema ɛmfata na wu na kokofa ahudi na asɛm bia ni owo na chi a ɛde yɛ gobo bɔ nipa bra bɛ yɛ so asɛm wɔ kyire na asɛm na wɔ kyire no ɛno ne hia na ma memfa nkɔ ayi owo de sɛ de sitie no nyame na ahyehyɛ Deuteronomy 32 verse 39 wɔsi afɛmu hunu we kane sɛ miara ɛno no na me Awurade ɛna me kun na me ma nkwa me Awurade na me sa ɛna me pira de obetumi agye afiri me nsɛm ni hɔ koraa so edi onyame na ekum ɔna ma nkwa kyerɛ bibia wo wiase a yɛyɛ nyinaa ne nyinaa afiri Nyankopɔn eti owu bi ba sɔfo yi de ya wo kan agrada kyerɛ sa ne me ban sɛ ne aka agrada wusi ni dimpa akra so de sɛn the Eric akwasi buachi so hu dia me ma kan sɛ wo wie na dwuma okay wo wie na dwuma wo wie wa dwuma wo bɛkɔ wo ntena saasi so obi bɛnyina kyɛ obi nyini nkyɛ obi bɛ di 30 years obi bɛ di 14 years obi bɛ di 15 years obi bɛ di 8 years 3 years no ne ade no owu wotumi ba brem mo bia because owu ba se pɛ owu ba azundo ye nipa eti wi ade obi abeka obi aba obi se o ni fie ba ifo na ekono obi se obi na ato no duro obi se obi na abo duo obi se obi na say nsem bebre ye ba kan solution ni ma no aze nipa na ye wowu is dead na je se Nyankopɔn asem wa kan ha na ye den no korɛ wonu okum ono ma nkwa wonu opra wonu wosa eto bibie no obetumi agye afiri Nyankopɔn nsɛm se nyame ga say yes wɔse akua wotuwei wobenya 110 years ansa na wowu a bibie ntumi si kwan wonya 110 years na wumu obi ntumi ku Nyankopɔn ahyehyɛ ma sɛ 110 so eno bi so mo be sɛ 27 years okay eduru hɔ a nipa bewu ewu na bewu no wo badwina wo ntiase yesi ye wo de fia bayifuo na yakunu enso abia na nyi fia bayifuo na Nyankopɔn hyehyɛ ena aduru hɔ ana sɛ abiama nipa kra owu ye so tiase edu onyame de wona ekum no mankwa wona pra wona osa wona oye bibia na owu na chi no atemu hɔ na especially ye Christopher no Philippians chapter 1 verse 21 ongogoro na Paul so kan wose masia metie no metima Kristo na owu ayɛn ɛyɛ me mfaso so tiase edi a Christopher ana sɛ gidi bo bi oso Nyankopɔn bia no me ka je o sɛ owu no yɛ mfaso de ntine owu yɛ mfaso ese wiase abraba bo o de sisi adan be sɛ 1000 sisi a totokas bo sɛ be sɛ 1 million ni ade nyina no wuwu a mfaso ni adaka na do betum no owu no mfaso abenya ni obra ntimpa ni voice obra eka owu wo ti ase eti ye ti ase nyina owu ani ade ehia
enti e ba beto me ka je man bi to brade to no me evangelism ho pani bi no oska ono to fun da kan odi si ni dan ba kun ene e fun da kan si dan eno atum eno ka che na busuafo che wo wu a ye no ne fansi ye no obu o tumi kwasie ye no akoto amra ada ba bi e besie no no ye ho kama ono ototu aka enti wo wu a ni fun da kan no to ye no ne de na atum ni esa de na kwose na sa ase ono ayede etoye ni akata no so ohun enfaso wo mu onipa abraba ye bo owuo so on di so boy Eric so owu a mu me ne nyame ase onyame hihye na ayede abem ye ka ho bibia enye ye sabayifo so wan na ekunu ni ade no enkosi aga so ohun enipa no ayede wowu enti Ecclesiastes asem bi ho chapter 9 mami kinkan kire na tie na tie fo nso so enfanse ekotodwem wosankafo etrenkon endichemu enum no etie awurade asem 9 5 and 6 enie na atiasefo nim se wo bewu na ewufo de wonim bibiara woni akatua biara bio na won wi afiri won kaye won do won kan ye wo won ni nkintwi o ayera dadaada na oni de oye ni wiase emu nyina mu chafa bio da biara da so enti oni pa no wu no okọ bibia ni eche bio oni bibia asase so se o kai se bibi wa asase so a so oye the time was so eno se nkafo na tedu mi onichemu nson no o se netie esa ko de tie se de tie kane no na honhom no asa ko onyankopon a wo de maaye ne nchen so eni se ne honhom na ko di nyame ho ya ka no netie no ho apostle na o kasa no o maaye te ase na o ka bibi se obia ewu a ewo like adikudie ntia nipa na ye den afrim adikudie ntia wo frim wo se ani nipa obi ewu a ewa ase kire like me person on temase wo se obi wu a ewa ase kire sa na wo kan ye ewa won nsem na wo kan ni mu me si onipa wu a eya ase ewa ase kire and I want to you see ase kire so wo tin sa ase kire a ewo mu an se onyankopon ena ekunu ana nyankopon ena owuo no firi no ahu de owuo no eye nipa mfaso enti se enipa wu a enikwan se ye kohwehwe de ekun no ana de nti ama nipa na firi mu ana se ena se nyankopon se wonu na ekum enso enim se eye den ya ye ti wiase nsusu de enye ne honam ni moja na enya ebi betimi obi nsusu betimi aye ekun ewo mu se nyame amakwan asa de ni enti e de nti so obi wu a akwanya ni wo se ye be kwa akoye nhwehwemu se ye pesi ye wu adekode poti a ekun nipa no hwe wo ko hwehwem e wo he Mamenka Jeremia obi wu na hospital ye postmortem no ko be hu de ekun no se o ma ya ti ase se obi na mi na ekun ono na ma nkwa that means na say obi yare anaso obi wu na ye de no ko dru hospital eni kwa say doctor for ye hwehwemu hu de ekun no ye nya ne say because nyame na ekun no nti ye ne bra na aso aku evidence pa wu se onyankopon hoyi so ono nim ne awo ye enti obi wo ho no mo a obewuo no yare na bebo no ansa na owu obi wo nso so a etuo ne beto abo no anu owu obi wo nso a wanyare kura no owu obi wo nso a lorry accident ene be kunu obi ani de nyankopon de ato amana ede ne be kwa asama no so ti ase edi wo ko hwehwemu a ene se doctor bo mu de omu nyansa ne unimidie bi mo ko sien school ense se na omu de omu di so se nipa wu a se bibi di postmortem enti yanko papa nu de hu na de kodi ewu na wo ko papa nu na hu na de kodi ewu nu mu a wo betima nyane no wo be za de na bankwam wo hu na de kro no se malaria ne kun no enti so wi no a report se malaria ne kun no enti nipa no wo ye be nyane no ana yanko sie no so ta se enti enu de nka hu hia but
ewiase famu no eno mo ye ne saa odi ase eno mo ye o mo na ye ne saa the Bible de on kire saa se ye nye saa de no oh edi Jeremiah 23 verse 10 wo say munsu ovuo na munyam no esu mom na munsu de okro no na won sa ma bio e ma behunu na wo asase oni be we si o si ye nyam no oh yensu ni me ye nyam no esu mom ni yesu de okro won sa ma behunu na wo asase ni ba no ade wo wu enti bia obi wu a eso oni oba wiase bo bra o ni mama akoma akoye 12 wodo mu nyina kwa buche omo ko skua no se obi a woni dan obi a woni bibia wo hwe ne ma wa ya de papa no o ska o hunya de bebre so ya de wona kroma o ma kunafo enuane die wona o cha de afeso a o cha kunafo de o cha nwisia ne nyankade o ye papa papa wo ye wo we de asema ba ye huna mane ye kwa ye di eno ne ye jam no so awura bi se hu hia o sun na ye sun de wo kro no bebi a wo na ha ne on sa ma bi o me hu na wo asase na me ye nyam no e jam na ye kanfo no na chi bebrebe no bebi a wo kro no no se ye nsu no o kro no bebi a wo kro no so obi anu wo wo ko Nyankopon nkyɛn ana wo ko bonsam sai ɛyɛ bonsam gem ɔhɔ ne yɛsɛm no enti sɛ ne ba wu asumom de yɛ nsu no ne yɛ nyam no nka de ɔyɛ bɛ wiase no ne ade aka atamuo yɛ da hɔ ma no wɔyɛ papa onyame nanim wɔyɛ bɔne a Onyankopɔn nko nanim ne boa enti ade de moto no ka no na kyiri sɛ wɔyɛ ade wɔn mo ebedi na ade ɛfa na japade nyina no wɔn so ba kyene bo ɔba asase so omuso dabi no omuso bere ye be wu so hu enti je o se ye ne se nipa wu a ya so because you won't see him or her anymore throughout your life ye de ne kwacha for man katan so ye de me sha dakam sound of Yarik ye de ne me sha dakam ni a roko no so ni atam na so a atufo be 3-4 feet ya na sha woni aka na tie ni nyina aguru so na lucky se o sika akra ne dia koto tiles ne asa ato ne na no so aka ho ya say oh ya papa o ya dia obobo braka krenti ya ye ne say kama ne na sie ho no ne na no ne ya ne fine wani munya ya ne oni pani so keke Nyankopon fa no ho wo wu okra no ene hia no ne za kana de na obi azu ntimi nyimfiri Nyankopon nsam o se ho na tie kosa ko de tie enti ye na tie no se na tie ne Nyame de boy enti wu a de tie no ye de wo shafo mu o be sa da na tie na ho mu na sa ko Nyankopon de ma ye ne nchen what Apostle ye sha de ye bra 2019 the year 31st December kom she bebre ba ye ma January ni mu krampo ni kom she ba se 2020 there asofo bebre na ebe hwere wo mo ekra Umu ne se sa enkomhye no na che se eba mu no. Ku am das yami nchira na hono na hye sa nkom. Ya sofo ya. Oh se omu perfect keke. Se de bia me ka kire. Asofo no ye perfect. Ye panipa ni man munyam na nkofo agi omodi. Se omu na hye nkom na ba mu. Ana bi fitian se me jo se ayi nipa bia ba wu. Asofo ba wu. Moses Nyankopon di vo kese no yeden wo wi na Abraham o yeden eto obi ko shen Abraham be wu Moses be wu na wo shen kom to wo na nyame program na de ato ne tam no so no se wa fa no kwa na wo kom shen na be san kom shen hunu no a wo mo kinka wo be wu no e so ja o Ghana akwa mo yen mo atofo no ene edi wo mo yen kan Nyankopon asam enkyere nipa na nipa nya bo ne bebre ba ye die eno ne hia ne Nyankopon yen kwa enye nipa bewu bebre enya atro wo nse so atofo bewu na driver fo de omu atenda fo nzu fita fo omu akrante fo bank fo ebi wu akwa me boa no kre media fo ebi wu asa fi kura bosu me etwa mu dodo na asofo yezie nipa utam so a na ukọ eno
ɛno nkyɛ sɛ wo nsɔfoɔ bi diifoɔ bi ɛna wo hyɛ nkɔm na abam ɛma ɛyi nyankopɔn na nka kyerɛw sɛ de wo ɛbɛwu nti kɔ ka kyerɛ Ghanafoɔ wa wɔte asɛm wɔ bi da ɔhu owuo no wɔ hɔ nipa no tam so a ɔbɛkɔ ɛnya wo nkɔm hyɛ na ɛyɛ adwuma yɛnkyerɛkyerɛ ɛwɔ sɛ yɛtikyi ɔman no mɛ nipa gyae bɔne die korɔno awudie abosomsom ewu nsɛmɔne ɛne atoro ne kontompo abosomsom nnura nipa etu ɛne nneɛma ɛnsɛm fata adeɛ nyame mpɛ no yɛnkankyɛ nipa no ɔntwe ne ho mfiri ho na ɔnyɛ deɛ tene ne nyankopɔn nhyira nipa ko no nya daa nkwa ɛno na hia nyina obi bɛwu Ghanafoɔ nkɔm hyɛ adiifoɔ no a ɔmo tete wɔ bebree tete tɔ no ɔmo nkɔm hyɛ kɛseɛ mu about 80% yɛ owu asɛm adɛn na ɔno ɔhyɛ nkɔmɔ daakye wɔn nso bɛwu Apostle, yeah, the answer no is for final words at 2 a dramatic for. Oh, sir, as some American. So only my yardina. No crack. Oh, yeah. Who shall come to be now? Who to a wound so well? Huh? Who's so well be? Because if you say it, Tiano, oh, when you're in a dear buyer, what there will be a time at home. Ya, who may son, so, who feels as he so. So, enti owu na chiro na kobu akontache nyankopon enti o man Ghana me de metuma kan se osofo ye owu enya nwama so ti ase etwa se onipa wu prekupe owu na chi atemu beba se Moses nom Jeremia nom Paul ni Peter no nyina wu yi so de kwan Paul ni Peter no fa so wu ye ye chiro wo mu de wo ko wurom ebo o ma saniem e de grant twitwa bi ni muti wo ti ase ekunkum mu ya se wu ni nyina so fi nyankopon Papa Yesu kura we se nipa chire no eh den ayaka de buru no prepra no ye torcha no pa ena ye sa ko den ko fam dua ho abobo no na do mu o ma owu ye enti owu no trokonko no se eh mfaso enti Ghana ho owu de edamansan ko obi abewu bi enti mesra mo adiwo no so amosha nkoma sha owu webewu ehun hia mumien kansem pa no enche nipa ne nipa nsa kwa adwene na nipa no si chana adwene a ene nyame beje ne nkwan enti mesra mo mumien fa ne mamu akwam na yenso nyankopon ne niri mara asem so enye owu asem owu de eye ade eda ho what you say owu de ade nyame ahyecha gu ho ma obia everybody will die so ho enti eno no nkosha nkom se webewu nyame na ahyecha to the time so no okọ na emom ye mesra se yen kan sempa no yen kire nipa enkwan ye kwan na awurade ba wo me sesa ye no ye nyada nkwa medama se me no manie ye di tudwa uhia me anan komo bi wo ho ana onua ye timi atwetwe ne kama 0544 262614 0544 262614 ana 020 70 200 ana 11 020 70 200 11 mida hefo ne atiefo nyina ase yakopon hyira mo ensim yie o Yesu Kristo di mu amen Amen. Apostle Nyame enshawo enso ebusiafo aha ena edi yenkomodidi no esi Prophet Eric Akwesi Abuaje a watu ananom ewo ense dodo na nim ne se prophet anase wodifo agrada nensem no aha ne edi ese yaso eda from de beba ekire bia no so yede ebeba baba besom subscribe to your channel no na mia red button so say de nya update ye videos no so wetimi enya notification na so wetimi a share de ama anuanom ene adofo no betimi follow yen so wo ye IG page @tomagnh_. Me di dwumade ho cha me din ene Ekuasi Kapa dasane ye besane hia.